ora busuafo won nsu na dem achi no Volta Lake no na unum kwofo a wote wo sisi ye Akwamu fie no unum ne etem ko pie wo ho onisi na ye ba ha ene be che wa Akuapem abakwasam kakra na se Akuapem panyinsam kakra ti misra odwojo ho na yen hya ase bere bi atwam kɔ no around 16th century no na guanfo pɛ na wote mepo yi so na eni bibi afa na Akuapem na eguanfo pɛ guanfo kuro ni bi ne late abriw daw awkugwa adukrom aprede abonse ni asese so na guanfo pɛ na wote mepo no so na sumdwe wa ha bibia da din se ya na guanfo yi ti wan sa so bibia sumdwe wa ha everything is cool here na kofuku bi won se kofuku bi abeto ahyen won so won se tete no akon ne nema you wate ya no won se kofuku bi abeto ahyen won so okohwe mo ye kwamufo omune ye betena sumdwe mu podi a anka penisa ba yi didabi obedin yan ni yie obeye yan yakayaka de nyema na wode ye guanfo na wote mepon so na ne nyina yie nsi eyi na guanfo panifo nyina kan ho bomu na oya adwin bi se dabi ipanyifo yan ye kuro so yan ya asase so yan na discover land yi nti yetimi po yi so amankofoku ye fi baabi abeto ahyen so a omututin ye bad ana se ne wode ye ne nyan ya enwo se ba ne saa ti ye ne omupo entimi fansi ani a moma ye pemboa nti guanfo kuro nyina ye wadwin se obekọ achim man mu ayisi achim kuro ne bi ni chebi agogo akimoda ne keka ho wokọ saa kuro yi so ana se wokọ saa asase yi so na saa bre no hene oho ene oforipani ti guanfo no kọbọ oforipani amane se opanyi se na ekomu o yen asase so ti hia wombo a kai se kan no na achimfo no ho odi yiye o ya sarafo ndi se obokropon kra o sabade bi obose okoman mo odin kan no na achimfo no metina kase na o ya sarafo nti oforipani ti asem yi no wampopo ni ti oyini nua ye kan se oyini nephew a oyo forukuma ene asrafo ne dom kakra se ombre guan asase so ana so ombra mepo yi so na ombo guanfo na oha no ene Akwamufu no fansi ani na enya ye fa hudi nti forukuma ne dom kakra no forupani yi won no ba guan asase so a se ye fa na Akuapem no ombo ba mepo yi so nti achimfo ne Akwamufu yi di si ani one won kun yiye one won kun saa pam won kọ Volta Lake achi ho no nti ene nti na Akwamufie owo Volta Lake one side no nti Akwamufu kuro no ebi ni Akwamufie akosommo adome atimpoku nti kuro na ewo Akwamufi no ebi ni nti na ene Akwamufie ewo Volta Lake surrounding no anase Volta Lake na echi no patosa wate ase ti eyi na achimfo no boan ama guanfo eteme pon no so no yenya efa ahudie efri Akwamufi nsem afede agona bawiye wasa achimfo no ekon asase so anase okon okurum nanso guanfo mpanifo na adwi mu no wodwi hu se dabi achimfo yi fi ha na omukọ na Akwamufu yi so samba bi mbeto hyen so a na ene den ene de mije di se no de ni be nyan kora sen kan no so of mi de wo so kakra kofo bi se on ba pam me na wonya hu fa odi no enti na guanfo mpanifo ni ye ni se waka kire achimfo ni se yesremo oforukuma ni mpanifo montena ha ebenyepo amundi yenso sana daachi bi no Akwamufu no samba bi mu a mo ne won di besi ani pato sa wate ase nti ho no ene ebe ye abutachi accord 1733 ema guanfo kuro twamire afiade baako Akwamufu no ebi ka oguan asase no so anase ebi ka wo Akuapem ha sa wate ase ebi ka oguan asase no so kuro bi ti se aburi eye Akwamufu na wote wo na during da wo na achemfo ne pam Akwamufu na fia no aburufo ne de o ma won sanso se dabi osren yen anase osren achemfo no anase osren yen oni ye betena ha no masumdwe mu anase oni ye besum abomu anase oni ye bobo abusia ti ema achemfo no eja aburufo no etena ho ora yenko ye echi biom to da butachi accord ti abutachi accord no ena guanfo kuro ni nyinara achemfo kuro no ene Akwamu asefo kakra no kan ehu bom e wa butachi ena yeti Akuapem asechira ne se nkuku apem 1000 groups nti ho ene ebenya edin Akuapem nti ne sa no na ye guanfo pe na yete mepon no so ne sa no achemfo wa ha
akwamufu asefo kakra wa ena guanfo asase yen won de no won so wo ha pacho se wate ase ze hono so esan Akuapem na num 5 enti kronti division no ye Akuapem a eya chemfo no Adontin division no eya buri a eye akwamu asefo no jase eya monokrom nifa eya dukrom adukrom kai se wo ye guanfo benkum eya late won so oye cherponfo na se wo ye guanfo nti abakosem yi ni panyisem yi ena enya di Akuapem nti uba Akuapem a asumdie wa ha guanfo te ha akwamufo te ha achemfo so te ha nti wo ye guani anasa wo ye cherponi ana wo ye okrini a wo Akuapem a wo achim ni bia obabi a ka kire ni se opani mi da wase anasa ka kire ni se mi da wase efiso enye achemfo na anka enya yan fa hudi sisi ya asumdie aba guan asase so a esi efra Akuapem mi da mase mesero maja bibi wo ma wetin akọ comment section na dey aka ho bibi kire wa adwen so a wetin ya akomenti wo ho share video no ndu achi na amafo so hu Akuapem abakwasem ni mpanyinsem na like video no beda wase mesero on subscribe mami we investor bi Akuapem develop ba fi ne developing kakra so we investor bi a pese oba Akuapem a wetin ya ba e bi mpo pasase na do abayi business bi wo dey abayi investment kesi bi Akuapem a akonya no wo ho na yan se obefa kwampa no so no bohu ohini bi anaso bohu opani bi anaso the right way abato asase anaso wetin rent asase a wo dey be your business if you say kai say Akuapem is the future so what you say pepe say guankuru ana na ewo ha sana kwamufu ne bae anaso sana ekope mo afi achemfo no betwa guankuru no na masancho odi ni wase pacho so what you say nti yenko na yen hya se na mche guankuru na wo me pon no so ansana ye benya Akuapem no